communication strategist and Office of the Special Prosecutor. Sammy, good morning. Good morning, Nana. Except so what petition? But your faka home, Mr. Lawyer. Communication, yeah. But your faka home. Oba OSP communication, yeah. Into the month for it, me kase bugu ya so sa because ye nyanko for ye communicators, ye investigation. The me position Director Strategy Research and Communication and International Cooperation. Yes, sir. On say ye ne other law enforcement agency kabum juma Ghana abrochi. Me no ka say last week ye ne police for more Brussels operation bi Ghana. You know, omu investigate BB for almost 11 years. 11 years. Afina umwetimi enya breakthrough omaba Ghana because almost in Ghana take part in the corruption. Wow. Nti you know your operation kakra bi wo Accra ne Tema last week. Wow. Nti sa no ma no me na metai hwehwe sa no ma no so ne yeah. Ene o sorry anopa o tin sem de Ghana nkofo awies ka ho. I'm fancy Kumasi for especially Achima Techiman. On say hon be free Achima Techiman. Na ye kwan enye kra. Nti woni penifo ne kasa especially Ashanti regional minister o say on fa na nhwe Achima Techiman. Mate. Na afi so dwafo ka omutimi gu ekwan na wo dwafo no so ma yanka ye pa especially maybe a bridge no wa na nsu to na eyiri. Last administration omutimi ye bridge no ba o mo ngu kwan no so. Nti senka omutimi boa na igusu akebe boa pa. Right. Once Kumasi an ye free. You see aboa bie no wu an ne tactara emma for me. I will say boa na Kumasi etumpon. Right. Na me busa say Ghana kakra mo behu ye no. Nkofo awies ka diska na. On say ye dwuma na ye na answer beka say obi awies ka no obi diska no. Na ewo say ye de na kugina court. Eno na ebema yetimi akasa na ohwe so far ye de nipa be 33 na akugina court ya bo mu kwandu say ye de nhwehwe ma ye no e kire say omodiska. Nti eno na ye betimi akasa na afi so ye mra no e kire ye say ye hwehwe wa asemu a ewo say yesimi hwehwe say skana ye gidi say wadi no a now the toy, a now the year near that. You be tracy san no mana, ye gidi se. Scana for free a bayamuna nuna with the tutor san no manabia, with the atuto fee, with the atuto cast near and you be tracy san no manina, ye the ansatoso. By the ansatos were non chese about a buying hole. And no chese, I will say a court, ne could dear semini, ne dear seven as a udi four, and ye not court a mile who quine, ne timia tongue. We Japadia and I said back to Abino and I said back to the state. Oh, okay. And it be Mukrech Senka Sano man, I was thinking rather ye Gisano Manakane, Yakase, the Akoya Quine, the Akoisi, because those are the call back to the state. Even though people from Banon Sukudia, now a cycle of stealing. Maybe I was almost some ranimuna Enisa, ye Nania near the Ayabipa. Oh, so before some about OFORI-ATTA de no so no anopeya na me call social media na matches ye say nkofo kra petition OSP say asori ni sika no asofu obi e wo se mu behwehwem e kwan a collection no mu fa so egi no na omu edi no mpacho ye sa nete ana na say fake news we enra na jo na ye bibi e friend X spaces question and answer. Internal na juna office no ye wo X so first near friend Twitter. Nti amanfo busa question near na amanfo busa say aye nya petition near na am say petition de ye nya pa na enya petition bia ye nya na ye wo akwan say ye hu adwuma. Okay. Na me ye example say petition de nya bi pa na bi kura ne say you be a petition, you say you're investigating a software over a church offering or dema. But Bibisano, and random my who can say you come. If we say, sorry, a penny and answer, sorry, do down on the offering.
ɛno nyɛ OSP adwuma nti na yɛ de chiechim obi okra so timi petition sɛ na busia panyi omu agyapade na ɔkyɛe no wankyɛ ne yɛ nti OSP emrɛ mu na yes normal de yehu bi pa yehu bebree so they catch wa petition man for the ba obi kra so timi ba sɛ obi abonapo debi no obi aba sɛ eyi no obi edi odiskefra bruchire brɛ obi so mfensi dan na when si dan no ne anti enkoche ne adada ɛno yɛ police adwuma nti na yɛ case asɛm so sɛ enye bibia wobɛte sɛ yɛsɛ obi afa sɛ obi ayɛ sɛ ɛna yɛ OSP adwuma OSP adwuma no ɛyɛ specialized for only corruption na Ghana no de bia meka sɛ bibia politician bɛyɛ bia Ghana for friend of corruption nti no na ma OSP adwuma na bɛyɛ din nti wo ha on sɛ yɛwɔ other agencies wɔ so yɛ entire mu din because you can't say OSP be fighting corruption. Ghana for because say be a politician be corruption. Into much say also OSP ne yeni nyina, but you police, you yoko, you national security. You musu work juma also moye. Ha, and tonight the case attempt to say osofo edi warfare na. And no one OSP ajuma. Wabusi apenya che ejapade ena wan fa bia mawa enye OSP adwuma right se wo disika komo obi se onje visa ma no ntimi anje amawa eno enye OSP adwuma that's interesting mate eno na ne kesi asem so all right boa me kakra just for 5 minutes no say OFORI-ATTA mo de ne beba na mo mfa ne mba ana say mo ne na hia na ase se ye kwa akɔkye na nkofo susu se asa ye kwache OFORI-ATTA ye se mukra mo frɛ OFORI-ATTA se ene ye banti pe baabi fa nti mo soso OFORI-ATTA so se mo ye ne de oba na se omma nana san sensem na ne ka se on yonkofo bi wa because the bio mo sorry a radio siniti so mo ti no mo kansem no to da na Ghana for abegi o madi efi se o kansem na ensem so de 1 or 2 itimi tom nti wo ye sa na obegi din a eno o kansem ni bifra enima anase obi na abɔ ne paase o mekasa asɛm na waye a ɛtɔ da amanfo ginidi sansɛm yi o makeke nyina ento asumumpo ɛso de bi obesi atena TV so na radio so aka no Ghana ni bi wa na waginidi ba me sure sɛ nipa bebree nji omudi OSP na ɔno declare OFORI-ATTA wanted OSP na odi OFORI-ATTA akoto Interpol red notice amanane na mamenche red notice Ghana for se ka se do bia to red notice a ye pa kyerɛ sɛ onipa kro no yemfa OFORI-ATTA nye example o se oyare pa kyerɛ sɛ ontimi ma Ghana ema yemfa ne go through arrest procedure ne sa no no eso enipa oyare utimi tu kwan kɔ America utimi tu kwan kɔ London utimi tu kwan kɔ Hong Kong inti sɛ oso yare ontimi ma Ghana edi nti na ne utimi tena plane mu kɔ saa baby say inti no na ma ye kɔgye red notice na red notice kɔgye o pa kyerɛ sɛ ofa any airport a yɛnkye no kɔpem sɛ wo de extradition request be ba sɛ yɛmfa ne mmra inti ye the red notice ne by sɛ ye ma no ntimi ntutu kwan na otutu no yɛn so Ghana de ɔmpɛ sɛ ɔbɛba ɛno anti na ma ye kɔgye red notice inta na sɛ wode obi fa saa no ma we nyina mu a edi nti na wo so obi betina radio so na TV so ka sɛ uno npa kro na ye kanana na wode obi to red notice so a asɛm ketwa ana wode obi fa de de OFORI-ATTA fama ade a kyerɛ sɛ ye ne hyehyɛ hɔ na sɛ wodwene ho kura to da ento asom eso yaka ne saa ɛna to da meka sɛ Ghana for trust o mo betena radio so ka sɛ da bia ne ade nti o kan fala saa na to da no mo so afa ne saa ba no kura bia nim all right enti me pese me sɛ ye de na kɔ gina court sisi a ye obi a ye ne ye kanana ɛna still ye de na kɔ gina court sikasan na mususu sɛ because na no na mo kasa SM adie yi a mo se motimi ase sikasan na motwa asa contract na mususu sɛ OFORI-ATTA sign ye no etimi aboa Ghana na sese na oni hɔ na mo de na kɔ court no kyerɛ sɛ me da CP so to da twi no scan no ntimi nka no twi mu ba contract no mo sign wo de me ba contract no mo sign no na for the next 5 years if free 2026 ekopem minim all the 5 years kan wa ba bi ekwa akuduru no na omo se e wo se aban tua omo ka 2.7 billion Ghana cedi dollars sorry
$2.7 billion. Ɛno na ɔmo de kɔ PPA. Ɛma PPA approve mu ɔmo. Nti yɛwɔ saa krataa na PPA approve mu ɔmo no $2.7 billion. Na kyerɛ sɛ ɔde ba Ghana series mu a ebetumi ayɛ Accra Kumasi kwan no bɛɛ mmiɛnsa anaa meboa. Accra Kumasi kwan ebetumi ayɛ no bɛɛ mmiɛnsa asa esi hospital baako koraa ka ho. But ade a yɛpa akyerɛ no sɛ saa nkurɔfoɔ yi ɛnyɛ no mu nyɛ adwuma biara. Nti for the next 5 years ɛnyɛ ade a nkɔmɔ bɛyɛ adwuma biara nanso yɛbɛtua ɔmo ka $2.7 billion. Na a free time ɔmo hyɛ contract na sɛ ɛbɛpem time a yɛwie yɛn hwehwɛmu ma President Mahama kaa sɛ OSP adwuma no ɔmo ayɛ no ɛdi mu nti matwa contract no mu no na yɛtua ɔmo ka 1.4 billion cedis. Nti free time ɔmo hyɛ contract na sɛ bɛpem time a yɛwie yɛ adwuma yi a President Mahama gyina so twa contract no mu no yɛtua ɔmo ka nko 1.4 billion Ghana cedis. Sɛ sika wei na yɛse yɛde ɔmo akɔ gyina court sisi ano sɛ court ɛfa ne ɔmo guilty a saa 1.4 billion na yɛde ama ɔmo a yɛgyiri yie paa sɛ ɔmo anyɛ adwuma biara yɛde sɛ sika na ma ɔmo no yɛbɛgye sɛ sika no afiri ɔmo hɔ. But ɛwɔ sɛ yɛtumi di asɛm no wɔ court ewie na court etumi buafo sɛ ɔmo di fɔ ansa na yɛtumi akɔgye sɛ sika no afiri ɔmo hɔ. Enti na yɛfrɛ bibi asset trace na America nti yɛhwehwɛ ɔmo no na yɛhwehwɛ agyapade a yɛgyiri yie sɛ sika yɛ a wonya no na ade kɔyɛ ɛnyɛ adwuma ketewa. Nti obi ti wɔn bɔ ne sɛm sɛ na OSP akyɛ na OSP nyɛ adwuma OSP nyɛ se a ɛnyɛ no korɛ ɛyɛ adwuma a ɛyɛ painstaking job. Ɔsɔ ɔtɔ bu na ayɛ ne yie na ɛtɔ da Ghanafoɔ ɛyɛ yɛntan hwɛ mmorɔfo especially US wɔn mu si yɛ wɔn adwuma wɔn mpepere wɔn ho ba yɛ ba Ghana de bi pressure ne de tu yɛ so yɛnyɛ ntɛm na mɛ yɛ mfa tun bi romance scam na yɛsɛ amanfoɔ afrɛ Bruni no aka kyɛ Bruni ne sɛ wode fɛ sika brɛm mɛware wo de ne saa noma na Ghanafoɔ yɛ no a ɛma Americafoɔ baa ha no ɛno Ghanafoɔ deɛ no nkɔ ɛtiki Americafoɔ 6 years ɔmo tu ɔmo bu no ɔmo hwehwɛ mu ansa no mu sɛ saa Ghanafoɔ no ɔmo bi wɔ ha ɛna ɛyɛ saa adwumadeɛ no ɛso hwɛ OFORI-ATTA case yɛayɛ no under less 2 years because yɛde pressure ɛsi so saa munyɛ ntɛm romance scam ne SM investigation deɛ na ɛmu odu SM ɛmu odu kyɛn ne bebree so wɛ mmɔfo ɔmo to ɔmo bu no ɔmo yɛ ɔmo adwuma ɛso Ghana de bia yɛ pɛntɛm munyɛ ne ntɛm mo kyɛ ɛna den na makyɛ ɛna den wodi Ghanafoɔ kyi adwuma wontimi nyɛ enti na ɛtɔ da na yɛyi ani na yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛkɔ so ne ayɛ adwuma no ɔdo amanfoɔ bɛdidi atɛm amanfoɔ bɛka sɛ yɛnim adwuma yɛ amanfoɔ bɛka sɛ ɔmo a yɛhwehwɛ ɔmo no yɛakɔgye sika firi ɔmo hɔ ɛne ɔmo ayɛ kanana ne yɛyi ani ne yɛato yɛbo sɛ yɛyɛ adwuma afei yɛba abɔnten a yɛsɛ yɛakyagye ɔmo with 78 count no ɔmo sɛ ɛdɔɔso dodo aden ɛdɔɔso dodo nti ɛdeɛ na Ghanafoɔ pɛ And say because now no phenomenal lawyer John DARKO MP for Swami constituency or so I think so one of the lawyers who represent kind of OFORI-ATTA or just court to know last time I call your grandma say no pension number corner or say no pay crowd mubeshia issue no crowd mumuni OSP one court. You know, DARKO me am pay lawyer for minimum pa no child or gimpa. Me pay lawyer for the politics efra. Intina was a Ghana try near yes we a lawyer near in time co politics. We Ghana cry you leaders in a lawyer sounds to Ghana and co baby. There some like a court na or see a court na court the information bar say BBS umu yenoma no mabinti ne umintimi intena case in so. And one is here into a registry of the court and the bar say judge in intimate nasi and oh okay then no OSP before I see and I make us say I will say you can't crow crum how and found MPP and this and then one mechanic say OSP no yet OSP ni say or no dear on your part of the government into OSP no MPP ni and this and no and fire quem yenim sɛ woyɛ MPP yenim sɛ woyɛ NDC yenim ne sɛ wadi bɔne ana wondi bɔne right nti sɛ party for pɛ sɛ ɔmu gyina w'akyi na ɔmu support wo a yɛde yɛte aseɛ because ayi akora bɔne kora ne maame pɛ n'asɛm nti ɛnyɛ afei na yɛbɛka sɛ ma wonyɛ ba woka so a ayɛ aka nokorɛ ɛno na yɛtumi de build your mind right
But so the way not is a man for trust OSP. No man for be DOSP attempt. No man for because munya jumanti young guno and who here. And more minor at the end of the day, and your OSP in a best suffer. Right. And you Ghana for a best suffer. Because come on for we keep me the sea hospital. You bet me the Accra Kumasi road. The Kumasi in Futuro. Ka road be brewa bet me the eye. Nanso okobrane baako agi de gu ne botom. Enso wo hwehwema na amanfo teenage na you be defending no ye ntia se ada na OSP no utata we sa when e tata when. All right, Sammy, that's minim say bia this week monya kokota bia along the line say o ma ho kwan na ya twetwen enkomo yemra so ya Nhyira Mr. Medasipi me chia mu nyina lawyer Sammy DARKO ni position de bebre me refi abusia passports to aso. Good morning. Yeah, I think the first half was